Kwazo kwa Ahensan route no ono Ahensan kwa no Badebata no one must watch in the ball mediani do me a bit baba mediani now sunny na mediani oh Mary Angelina mediani yes mediani Yesu ne ma no so yo ya ba be pia Ahensan route akra na wo be da Effiduase Government Hospital aboafo adaroma mugabi awrade wo hia no onye okese kempon rade hia pa Effiduase kempon ana owura frankasare nyame so nhira mo pa ene obi pia o ka ho bia o boy bia ya be pie efie ho no nti de ho no mo share radio ene de aba be sra route baba on na da Effiduase Government Hospital ho no ma owo ya na ni na ye den na sede enimu no ya ma me gift efrem e ma me so de to empanifu anim ni adofo anim ti Nyankopon adom adofo emmoa ana asese ye de ababe pie mu ade edi kan no omo di ka boa wo Ezra TV so no yenya 1000 Ghana cedis e me wo no ye di mu 500 eyi no ene ma wo no mu 500 Ghana cedis cash e de share ne nsa enu achi no so no yesa de kwato social media e ma ye nua ya de nyina Mugabi owo UK Effiduase kempon Nyankopon hia no onye okese ono so e ma ye sika eye 3000 Ghana cedis which is 30 million ana enu achi nso no sorry e ma 100 Ghana cedis enti na o se eniema akra ne behia no eno ne ade na do makoma so ye ma me Cynthia nso e ma ye nkwala ne ma otonfo so Effiduase enu nsu nie ana de esuo ne boss eno ya akra idi asofo ma me na Hayford wo yi movie no wono so e de radio nti de eboni bia no enti sabre yi ya toto ne ma we nyina ne ma no ye de ebre no enu achi nso ye de sika 1800 which is 18 million ana taitira ye de ma bofra no na to say 3100 no enu huduma ana ye de nyina adi no ya papa Kwaku Buatin Mugabi o UK ono 3000 frankasare de Facebook and also 100 cedis no anu duma ene ye de adi aye de be pila nti we no 18 million which is 1800 yeso to ne mani ye we sika ka kire no nti ye be hand over na ye de amana ye be to nurse so omo so wo akokwaso o mo di djuma ani Ahensan o mo di djuma won patam anyina Nyankopon so issue o mo so di achi ani aba enti officially no ye present scanner di amana ni akwada no enti akwada no enti na di awono enti ye beda mase enti we ni amana bibia bi wo ye wo ayi wo ti ro wo samna wo mu a wo di be si akwada ni ema samna de omu awodo bebre types wo ene ye wo ono ankasa nso sanitary pad obe use ana akwada pad Milo nido baby wiper bibia nkwala ho ne ma nkwala nku ni bibia ya to bed bibia bi wo mu a ni nyina account ya di receipt ni nyina so beto platform no so ama mahu ti e beda mase se mo akoboa obi so mo abi achi na betu dia beboa enye ha okra se ofre ya ye beba na ebi aba beje sa amoa no ye da mase se mo aboa no na me enhira mu nyina das acho me da mase da mo de moa baby amunya scan free amototo sane am erade nsha na do obi ahia biara erade emane nsanka me da mase pacho me bane so eni ono so da mase ti abofra no so no anti owura Kwaku Buatin na nase bra owura Kwaku Buatin pacho me da mase ana frankasare pacho me da mase baby o scan free erade nsha na me baby a do bi aboa papa erade nsha man na mase your friend me gift here misa me advocate for adolescents into Effiduase Government Hospital adolescent bia weba wo issue no your friend me na ya hwe ho asemaka ye ade srede ne say omudu say ya
e wo say ye so omo ase ne yetenese omo enya saa ne ankyerɛkyerɛ omo a asɛm sɛ ya na omo bekɔ akɔfa aba na omo abɛyɛ burden enti nipakuo bi afa to ye ho so sɛ adolescent bia asɛm bi e fa adolescent ho no ye bedi ho dwuma eno nenam so ma nyame adom roots e be fa ye nsɛm a nyame nam so ma reverend ni dom abɛboa enti obia baby a wote ye nka fi bia yetu ye hu asi wo sɛ mofra na omo fi omo mofra brem e ko omo mpanyin fie so no omo nsɛm ni nyina ye behwɛ na yaka na yaboa ye be kyerɛkyerɛ wo mo ye hya ase kyerɛkyerɛ wo mo a omo nkodum pempen so omo adi na yasrɛsrɛ enti abusuafo mo mɛboa ye na ye nso mofra na ase na ye mmoa wo mo fi sɛ emfie numa wo ye nimi omo na be ye daachi oman no empanifuo na na sisi ansɛm we toto omo mo mɛboa ye na ye nso ye mmoa wo mo na daachi Ghana enye oman pa edamase Yesu media new so we never knew what did you want to nyame so what in kugoda baba mo